yeguso ewo lens ne twi eso me dende nana emisa enyim ahano ya desua nko a na yesua ewo aha se dem di kanka na yeguso ara ewo akanfo musua ku nemom ye hwe agya ne sunsumu a ekata ne maso a ye fa ne se ntɔn anase entron eno nanu a etwem no yamao eye emu anan eye bosompra yamao bosomtwe yamao bosomakom na afi yamao bosompo anase bosom enketia eno ye kire nkrofo a omu efisa eye sunsumi mu sani omusu ene womban ete ene nso mema nan na ansana ye bekoso ye kwaje be na afi ye mfa de hia no enhyehyɛ tani bu baby say ubidi aduba bisa oto ubidi aduba ayana sabia mpanyini mwanimu na wabisa oto naso afei adisia ni de kan eye busumuru eyi ye entoana entra Ghana fu pi ni biasa fana pi atepen efise wadema eye wura kofia na wanya ne baabi eko wadema no enti busumuru de obia atepen na no won ye enunyamfo obia ode busumuru anase obia ofisa eye biaye hono won taye enunyamfo para afin so wotaye abrempon woye titiriu woye etitiriu woge nipa won dibia no ekron won ne busumuru ne etoso ebien eye busum konsi won wokita suban papa wana wofisa bia ho no wokita suban papa won suban ye won ne ye nso eye papa obere won ho asepara ne etoso ebiesa ne de ema eye busum drebe na wana wo pifi saa busum drebe yi mu no eye won niama mane ye nwanwa anase wo ye won niama mano eye hu kakra won tibia ne sɛ wo ye won ade no ene afoforo de no ense enti ayana ne wotaye no enwanwa para eno eye busum drebe fonno ne twato a meden ma enne efa eye akanfo musunyaku agya sunsuma eye entɔn ana entro no eye busum ayensu na busum ayensu fui won ho ye den pa won ho ye den e kase berima ho odin a busum ayensu fo ho ye den para kosoana oni yentina kosoana hwe ye videos aya na wa like subscribe YouTube channel no so fama yen na bibia nkoso wa no adesua we wunya obede a je lens ya twi nko na abenya no medin no eye nana kamisa eyi maha ana wodi obesi enne makraw